What is happening for Casse? Kukurukuru be anywhere cabom. What is happening? I had my business out here and when I catch another your kind also. Unya bre etoni bo asichire mu ana. Wintina me your sign piao. Yena na kwa me empadu anyum to for hina wanya no baby ko atu dwumbi se kukurukuru ni jaya keka no nso bejai na wa aha nana na me fa okra nsie yi. Na nananom bube we ya se wo de ba beku no mu a eye betrodo ene se kukurukuru enka bom mu me yonko ohene ba fi ene tabu sa be pa se ba de edinya ene se wo ye obi a ya na me kan na makwache ba bi ade ne wo wo kwa akusibo ana se wo kọ wuram na akoto se dua bi tokuro dam ebi kura ka na wuro de da fom edu fochi a tokuro dam na dua esi soro a tokuro dam bati se mu ye kukurukuru ana se bibia ya daka ekwan dam na ye kukurukuru a na se bibia ekoso ho no akoye se senye se de ne ho odin na ekire ne yonku bia na se de ekoso no eye dani ara ade na hye ho ne nkwa wom enti be pia bontin nananum busa be ya na ompese om de kire se eye dani ara yebetimi anya ho ha yebetimi anya amane nanso yanyintum se ebiri nyina aduru ayente ase se kukurukuru bia ni ho eka bom watemase enti ya yesen bu bene se babia ni ho awusie firi a ejani ase se ye dani ara kukurukuru na ho no enka bom mu da ebepie firi bom no osan nye medikan ka chem se muni machi na me ya sutine afa tie die edi akire so ate ase wonam ham na ti kukura na chesa chichide na efro na yere epia wonam ham na ti kukura na chichide na efro na yere umu ya twase akotwa wuti a wosimu hweye ni machiri kuru an wotre na ka bipo bechi abrewa ka ni so di na chiri na efri ya di mo freje wa chire se no monta ba maso a ya baya na de adane ahini ya go kan wo sesa ahini enye da ya hwe ahenkwa chire ahimfie na ahini enye da ahenkwa chire ahimfie ni sen wenya ahini ani nti na asem se brafo anya ade hie nyina so na fata chiri ase ejisa wo bema na wasi ubo na afata so betimi abube ontena osahene abebu adwa so dia na wonkam etihia osahene ewo YouTube no so osahene asoreba na yemfa abebu no ntena sini nkomo ena nso mede nkwala na ebrew na na jebi se wo kai no akolo okatse ne nua pani se enema hwiw bi ehwe ban osemede be na ebebu na na jebi nie ena obetena ase na ne nua eye disturbing ima woso ada no krotwa mansan dwa sabo afọ wudi na chi a fa na nkum kwa no ono so adi adwa ena om na di akanse ne besisi so ye nua Philip Esuman abrante egeto ono nso aba aha ono nso mamusu a osi aba ye de boba fan na ye de kire no ntina oba miahu se ebe no wa bi wo mu dendenden oba ba ko oda omuntam Esther Esuman wasi berima de wo sin na e wa bebuo mu na akote da ahwe aso kwala ngitu ayo ena om kasa asa na me ka tro se oyiri mpo se ono ba kontakwa na wo bansira fatu wasene obo wo babu otemuafo no ye James Cancer Pope Jampmani Pope ba ko po wo yire wo ma nananom ono na altna dwom enunti ena me ka che se asafunfa ojahwehwe jamom ento otu atwitwa botire kochi no emmo na sotro me ka nche defo se nana yakochire twitwe na sum bia ma no na obofo so pa sum ba enkefre na twitwa botire ti si osahina soreba e wo YouTube channel na so ho na be hu se mpanimfo atena se na ho no na chese nana no mapum maduro nti o maamu a onkam epia wo